was say, someone yet the enemy win you could afford to me and you could die. Then you know who couldn't anything. I was here for Yamamuna Mwatana Sibu, Nyansapo TV Suni. Na ye kasam for nyini so no amamra ne amane aya yesua no empempi no ye pe wo mo a wo betumi a kire niam ahodo bi a ye beka ne se ya bakosem ahintasem ahodo a ye de asante kasa ne kire mu a ebe me nyante ase se oba ya fidie ne so a ebi anamo a mo de mo hwe ye ne mo bekai edin bi ane ye bo ne se kire dumase ye nyoba panimu bi mo be kire mu kire ye nsem ahodo a wo ho ani ne din ne mpo ba bia ye fare bai ena mesaka ma me no wasante mampon ye wurada sebro se bunso a onya ne ba bi ko ne doti ye asene enti ya bande ne ebesua bibi ne edi nkomo enti yenkwai na yenkomo na kwa ba na afei seche doma se nkomo no ye ni kakransa ne ne de de ba ye no yato aso medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ma me mo akwa ba ye je aso na ba da Roma boko de Awurade adom me ho ye na won so ebi ene ne da obi ye hwew adaroma betumi abodin Efrem abena kwan adu na na abena kwan adu me fe sacha doma se ayuko abusua ye di akonwa sesi aye kan me ba pa na ti akonwa no so enti no ohene ni ekuma eneme ubo din no wabo wo de ne edanso firi ye de ubo no sacha doma se enye sechire empato de bi yenye sechirefo ye fi aseche ananka aha sa wo hwa ebra aye nana aye opokuware poku tintin eko da mankon no a eho ena omo befa ye kuro no domu ena omo de ye baaye na samre na ne enfra ye seche domase ye enfra ye aseche na ye baaye no ne ekotena nana pokuware de ekoma ofinso hene ahinkro so ono so ye yukuni ne ekoye ne ye se ayurahu nti na ye mema no wo no nsa pa kobo ahinkro heneka wo san de ebre nana say da bi o nkrofo yi wo mu tumani ena nana ekope ye ntina bre e wo ba bi ene ye fre ho se cheduma se no ye kire se nana no mo no ekro no wo mu du ho no na eyedum da bia na meka nye odum o edum dia na ye beba dum no na wo kan bibi se seche eno dia na wo kire be edum no dia no ena nananom ye se a ensuo na wo ha enwunu nso wo ha enti mun seche ha seche kire se prapra ha babai mu na ya tena ho eno ne seche edum na se na ye ntena dum na se ene dum ne dia ye dua edum dua edum ye dua enye odum debi eye dum nye de ye ngunwe ampa cho debi enye dum eye dum dom dum edum dua enti edum dua na se aye seche etena ho no ena ma kuro no bede seche dum ampa cho Mate naima mejiri yese ya hwefo ebesua bibia afrim na ene dwumatitira na nkomotitira me baaye eye mwatena sie yi ene amane ahodo ebekoso ne oba asante amamre mu a ne titiro ne ayiyo ade a nyim firi mu ye adwade adawuruma edin yenya firi hen yo ye ka adwade a ye wo mu ne se nana ekura ana wufa sabi obi kura onye nana wudware wo wadwade ye twato Adwadie twato a wode wura sabe asamanado aha enti ye kura wasiesie ama wudu ho a wanim abanyam efiri say ye asante amamere de ye gidi say uwu ana nsan oman foforo bi wo ho a unkom na ewosa wode ahofade wode enuonyam ene kue ho enu nti mo enu nti no wobahwa sabe gese bia ya tofuwo ana ewo basa ebisa eno na yen hyeda enye sadewi na obi biara sabe wobewu ne kwan so obewu ayide e wo se yedware wo siesie wo na wo pue asamanado a ehunu sampa bema wo be bema ni onyamfo ba wo be oba ni onyamfo na wo de akoto ananom wo ho enya ade fun bia na ye de ko ho nti wo hwa
de bia bo se Adwadie no ya na edanso even ni pehunu kura sabio me kan ni pehunu a menka se bi obi ye hunu but obi kura on hye den ni din kura no ye man free se wose ye sanity oba ne be ya ma ne kunu nko a na be ma betumi aye Adwadie di eye wo ye ba kunafo a wona wo ye wo kunu Adwadie ena wo ye be man so a be ma no sabi be man sheda sabi enye Adwadie sa ebiesipe mumu no ba sesi ano ho ase adanda nneema bi ani kakra na nka ye ka Adwadie pa no a Adwadie no na eye oba wo kunu de wo kunu no e de be ma wo fiefo ufiefo sabe even wo yire kura wo be ma ntumi kodwara wo yire nti e be kɔ na busuafo ho na abusuafo no esiesie no na wo ye oba nso so a wo kunu no wa wo no wo dware prekunu edi akiri nti wo no nso so ne nkrofo e de beba bia ba be dware preku sa wo ye abofra mfa ne sa wo nware ye wo ni hwe no wo maame no wo papa womo nso womo be sisi a wo ne yere fanse sabe be ma bia wo sisu a on hye dan ni yire bibia asa no abusua no maame ne papa ye de be ma na busuafo ye ne maame abusuafo asante ye die na de na ye sisi nti Adwadie di sabe so sabe nyaado last time be kura ka bi bo sabe obi a na adwene mu e kana kakra ye ne ye ma nipa no de bo no sabe ode bae ma ye kura no fi se ne ye ko no ma mfufuro mu na wo ko aha na wanya ni onyama ye ho de wuni mu ho ase but wo se upue na ye hu sampa wo fata aha nsan ya je wato na ma Adwadie aya na ye hunu se ansa na yemfa emunu ntompem no wo mo edi hu dwuma no ehohoro ne ho ana meboa ye dware wankasa eho no na kunani ne ye no ana kunani no de wo no kra na onko bi but what the beba na America na so ekunani a ne kunu na busuafo enka ne tete no na abusua bia mu no ye wo mo ye sade abusua bia wo ne de nti ne ma ne de wo de beba e de aba abusuafo no aye den aye sade no ama enka ne na doctor ni ho na koma wo ho nti wo hwa na nka obi wu ni ebedware na yadi nso die shepa dia no ama na huru sabin obi se prako adenti na ne ye ne sa frisese bia no nwuwe enti na no ye so ano asore ena nka ne so behwe nipa ne wuye na yeso wuye na de wuwe na ye ya ne ye de wakɔhye mo kyere no ye de to ba maso ye twa champo na woda so frisese be sa me na doctor bi ni ko bia na wo kokoma ebia na wayon conscious so nhye da nwusa enti ye mamre ama ene kra hospital kra ye adwuma wuwu a enye wu ya ne edo akɔhye fridge ye wo ba bi edo koto ma emre kakra twam ma ye making sure say sabi wo mso wu pa de but wu pa ansana ya environment na bibia ye ansana ye de wura fridge enti nananom na sa ne me nyina omoye na na e wase ankonkosi obi animu no so pacho so ate ase enti ekobasa bia obi anye kunani bia anye bia na ewo se eyansha na kire se bia so se bia nyaado ade bi wo ho a eno no yankasa wo pe na woye we yenhye na eyama ewo se woye ewo se wanya de na ne wunye kunafo ntumi enyi wo kuna adwae na ne na wo kuna na ne sen de dware proko de na ni onyam wura asama na do wantumi anya ama no de ne na wo no sebe kuna na wo na ne na chese enya no kure massa fi say ehye wan so kunafo no asante amemre mu okọ ba ni yedi asem na ebi obi kan so ye hye da bisa say wo kunu wuye no sebe wuye na Adwadie usie no eno na na kire se wo ye yere free say bi wo ho a wo behwe no be ma bi wo ho a wo behu na ebi ana wo ne oba bi hye ba bi na ebi ana binumu nim but wo be ma wo say ya ana obere ma free mu say ya
ɛna yehu nia ɔyɛ yere o te ase fe sa wonya yere a ye ma wo kwan bi de abusuafo kora ma wo kwan ye ma wo kwan ebi kora na wo betumi aya but ye ma wo kwan enti eye anionyam hya de kora de ma wo so a wo ye kunafo no ɛhye wo anionyam epagyaw so ehunu eye de etwato mefa na say anionyam hya etwato a wo de hye wuku Naima ye beja wo sesi e ama wonso watumi agye wa home na wabokuna ne din de na mimisa ye wakasa bi se kuna tirimu wobetumi a kyere mu kakra eno na kuna tirimu no ne say ebia na be me no wo hyehye ho pranche bi kura wo maya na ba wo mu enso so no wonye ho ade ma abusua nyintu ti edu ho abusua fo be kan kyerɛ se ye ma wo ye kuna enyeyi ba abusua betumi akasa bra be ye dabi wo mo nyesa abusua nyesa eje abusua bi a oba na yire ne ye ne no asem but nukuremu pa no ye ma wo kwan ebi a meken wo mu nyina anim ebi a be ma no kora te ase no kora wode wo ba wo mu nhia mudie ani we mu nanso no se enya ade a abusua na age watum na ya ma ho kwan age watum se wo ye yere a ukunu no wu a eho kora wontumi ma ho wo ba be kam na me ne ne wo ho dabi woni ni hwe ye ma wo kwan nti eno ne ye se ubekono na eja ono so ti na mantwea ene na busuafo na kunatiri mu kire se wo ye kunafo nso ubani mu a enye yi sa ne tie ye kokra na ade na momma kunani ne mma bi senke na ye agie o ade na omma eno so wo asekire samre wo kwa busuafo enim ade ato wani edu kuna beto dem wani wo he wonan wo he enti wosuma wo abusua na edekọ wo mabi na abusua no bawie a ye de enkra abre wo se ye de akọ ebi abusua sisi na ti na de kunafo ma kunafo tena fi why na ma odi ni bi efre me abena kwanyedu abusua Nyansapo TV so kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa